Yeah, yes, yes, so your bewo, oh no, nya wo beyo. Abodi subeka waya nefu ntumemu. Asa no da sani beso aduane. Efifia ko rema koma muaduma no. Adofo na wadwen kwa wafa. Sanya udra na fidie da ho. Yeah, yes, yes, so your bewo, oh no, nya wo beyo. Adofo mu mianka na yes, yes, so ni obenwo ono nya wo obeyo Kojo. Wo hwe. Dia mama ni able nyina ne se wo bai. Medical dia to nanim. Se me se oye me ho kani. Na mabona emon me. Enam se dabi sebe ntifu ni wa pagafo ho. Kojo e. Yei. Kojo. Kabi mame. Me mabo odin present. Empremiensa. Empremiensa. Aja sa sebo ho. Enti wuti na kroma daadan. Hunu. Na nanu mo mie woni. Hwema ni no kasa. Mi ti opa. Wo mie woni. Amo amefa me bai. Senne. Ame bai nya be ma papa bia. Be ma osowa. Be ma osipisita. Be ma de ne ko adwabom. Be ma ye ma na ye friend say ade pama ne die ni mu no. Dabi o. De wo kan mete wase o. Sabe na me moa me ho. Me so me pese be fu obi di hia kwotete no. Anase bia sebe me fu obi di hia wa bla me. Wo mu ahunwe. Se Wo mu ahunwe mpacho. Me ba no. Obi abaji ne tiri ade a wo ware no. ma why na sa me so me obi. ma why Won pe me. Won pe me. ma me ne se enya kwara Asa me sere kra. mpel Asa me sere kra Kojo e. Enti dia mu di me ho fe wa. Na je se be be kra be ka kire me se wo bo no. Anka me so ya ba wo fie ho. No na what is go to me na me nim ko me. Na ko do bo no. obo me ma me Sa di ko so. San ban san no. osamasi bu fom ma me obo wo samasi Me sa wase. Me ni ko ko ma ba me di se be wa se to anim. Me sa wase. wo samasi Enyo ko na ga se me nim se adoi. se bo nim de sa adoi wo samasi no na mi ye se na mi jina ho enti ba Kojo e. Ya de o se na. Me sa wase. samasi Then me who to chapa papa na beti me ye do obi adu otumfo. What ko so. Sorry. Exactly me say be o me board the chance. Na je ndia ko ti say we dey wa Paris me nya hwe. Ade dey opa. Say Me fa ne ma ma anwa no. Ope fufuro. me mpa say Ya do ba busu em krenye yi. enko ba ho me say niam bebere ho. Kojo. Ye. Sorry ko. Say ko me fa ne ma. won fa ne mame. Hwe. Empanyin se bosu menu e kwa ne prensa. Kojo am say sorry ko. Se abrante na aka na asem no free krokesem wo bo ne ho modern na me nso bebo me ho modern e kwa bi o fa so nya obai ade adia Sorry. ma nko no asa be pare so ma me ode de we dey si na hi ode de na ba no mo we me nya wa ne pe me sa ne ade san se o yale Kojo sorry ko. o se yale January. Tutu ya mpia o. ma me Won sa chidi echi. ma me ojo da akasa ojo tu zo Minimum. se da o kai Am so on shinis. me mpa no Fa ne ma fi akura enye. enye me na de ba yo na de ba Ye wiase esum so ni obenwo ono nya wo beyo wiase esum so ni obenwo ono nya wo beyo mame
Ndi apreke ka ko pele ehun life ngwan. So na ka gida me cha ya me mwana. Ele we ja pro so o pradia. No wa pakade bi no dia o pradia. Bi say no wa hye. Why? Na ya wa na ka gida me cha ya no. Enu ma na buanu. Wu a me me tu we fanche. Enti sa me chita ma dia no. No ko me ni aje. Yeah, mam so. Mam so. Hey, mama. Ana ko ma o. Mama hari come up how. Oh, Imame. Ne fi afọ no mo e. O ba tu anu nyina. Ade. O ba tu anu nya fi ayi. Tu anu. O ba bi wa ma ye kakra du anwodo wa. O me ba ma ni age pa. Du am ngani ani. Ani na ya kama. O che ya fa che kan nkran to anu do. Ana no na me ma ayi dashi ababo du do wa si ama me. Na mo che fi anu abi ani di eda. Batuwa. Me ma be de. O mbe nkwata sam. Da bi batuwa. O ye, ne mo so nkwa wote aso de emwa. Se wonya obi na ka obi wo ha. Na wo bobo wo bibi ni kura na waso mu. O so otu mu nyina. Ya na je siwa fa ate ne ba no aba no abi. Oh, ga na say ye. Ndi maba. Yeah. No kancho. Nkwa kwa se ye de awie. We de kwa so de wo ne tua me ba ha chepa. Ndi na me ma adwo se meba na ma be sra wo kakra. Ankuru ma da ta. Ede wayo o cha ma da ba. Ade weja obaji chenyu kuya no aye techa o cha ma da ba da de. Ma me se wi ase de bre Dani announce wa Dani ohu bi. What I say? Aha. Yes se ye nyina Dani ahwa no ana ne bia e be Dani abawe wu. Enti adane ala be so ba Dani we hu. Enyo kura cha wa fofu me ma no. Wa onya ko kofi ba wa fa che no. Ya chi ye dua nwi ni bi. Ya chi ni mu dua. Ko dua bi. Wa ko dua nwi. Ono be dua so no mu fi enwi ni ho. Ma me de baba ide e de ya me da ma de achi. On fa dua ni ko chi uja. Nti na ye hu de be why? Enkomo bebere ho. Enkomo bebere ho. Wo ba wa dia na. O de fi yen sa. Na enkomo bebere. Na wa. Na wa de na. Me je me na ma nta na che ja bodo. Ewu eme. Mate. Yes, Sony Obewo, ono nya wo be yo. Abodi subeka wa ya nefu ntumemu. Asa no da sani be so aduane. Efifi akorum akoma mu aduma no. Hey! Aso. Ye. Nipa ire modua. Wo wa na me be yo. Wo be de o mi hokko. Wo hwe. Na no de me ba esi ye de. De ya sebe. Wo ka de bre. Na de esi ye ni nyina so. Me mfa nya asem. Na mpanyin se bosman mi ekwa de prensa. Na de me ka akosie nyina ne se. Twumu ade. Wo da makoma so. Me sirew. Wa yo ba da makoma so pa. E kwapem se ma nya twumu a mo abela bomu a. Me bibia be ye basa. Me mfuo ye nan. Eno ase ma yi kura mamo. Na wate so. Na odi bi ahwe no. Enti me sirew ma de die mu. Me ne bresem wate. She, kojo. Ye. Kojo. Woni mo hu aka ho sere. Kojo nti me bait na krom ya. Enfie bebre ni firi mo frasi. Kojo wa hu. Say na me catch you say dem ahwo anso e. Why? Te se wa ho bo aso a, anya me ba ne so pache kopo ni ba afro. Na me ba no me de na ma, be ma. Obe hye na ma bia so me so. Na say metimi aye. Kojo, wuti wa hu fu ye sen. Enan. Wuti wa fu na wo krom ya. Wuti wa fu wo krom ya. Kojo. Wo fu wo krom ya kire me. Enye sa Kojo me pa o chew. enye sa Enye da etwato. Ma enne da ya me no wa hia kwantin fi hai. Enye da etwato kura o me ba no ho. ene me So butu wani sei. Na me ba ne bagina so a. Ti wani. Sa wuti wo da wa na utonkwa na wo hu sa me ba na ba twam woni so a. Bi wani tantem. Ma nyenye first and last. ene uzo be sa me na ma obi je dra kana no. Ene obenya awu. Kojo e, ubewu awu bio. Awo me ba no ho. Ubewu bio wa ma osama kura. Ontimi sorry. Kwano kura we.
Kojo me bo kokko. Ene nye da etwatwo. E wo me ba ne ho. Me sesa wada. Na me ba no betwa mo wani so a. Die woni. What you say me no ka no? Fi se wonnim hu anka ho sere. Abofra nyina kromi ase dada wetimi. Obi me fa nya ne ye man be nso me so a. Obe ye osi akwa. Ana wo ye bonsam. Kojo hwemani man. Wo ye bonsam ana? Mate. Ana ye bo ba se bla bo me be ha me. Ena me se mate. Wo ye somafo ma me bia sa wachi. Wote ka kire msa ba ha meto me ne me batwu a. Wote ye? Mate. Abo bi aka wo. Aka wo ma me wei. Witimi je manim. Kojo aye de fe wani. Nyawa. Na wo. Nka ala da nya kasa be don no. Men o de kasa kwa. Why? Bibi na ya bibie. What? Ampanyu abegina aye bawe se burodua. Dari onyawa. Ye. Kojo. Soni obewo ono onya wo obeyo na boa bi so beka wa ya na efri wontumam na ansa no da sani beso aduane afifia korura makoma mo adoma no adofo mienka na e wa adwen kra